Yo, minyanom, me chacha mo, de ba ene abakosem dwumedi so. Na migidi se mumpom poko na bibia so eda na kwan so tote. Edo twedi ampon ase na nanom so yedan onum ase. Se wonum so do wonum bambo aboye ho ban. Na ne don hwede yin so menije se yesa ba bihia na ebeka abakosem ye fa asen ho. Ena me wodwuma mu no, me ba modi bia se ka di abakosem beba. Yeso sa na me ne me ho nti na me ntumi mpo me nkasa kese na yeso maba me nkasa me diem maje makonya eni nti mpese me ne mudi komo eni nketa ho enanu mu haya na me nua baabi ede video bi ede ebre me se me nhwe na bra me hwe mu se abranti bi ya na tifi eye be se mfie biasa eni akire ogina ho na wo ka na nam tetesem ne abakosem ya nka ya sempa na so me bon komponya abotremiti yen me hunu se onim anase wotutu no abasa ne sere anase obum na ade a emaye me nwanwa na ye me se da bi e wo se me ka ho ase me sanse nipa na onum du no achi no na onum ahwe sa video no na nipa onum adodo ko animu pa yi na ho behia se ye betenetene na achi aye no eye me se ene no nipa bebre no aye on madwe se na ma bakwasem on magya ato no onum betutu na abasa ne sere nya emu onwono pa yi na nanom aka semito wo se titi obi kan na titi obi so kire na no manka se na amafo obi kan na amafo obi sei nyemo na nanom nsem wo mo de agye nkire ma bepemene no tumi di akire asem biala efa na nanom abakwasem ho on mamento o mankotena ene amananti on na nanom bog kompone donchum eko ye nyina no enya kwa ebinim wu kwan mu akokon ahodo nkonyasem ho ene niema na nanom ye nyina tumi di achi na nanom akra bebre so edi won nsem no achi ene nti se wonimu a wo kompanyin nchen na ko busa mpanyin asemi ne tebia ne sei anansa asemi ne kan sei mpanyin apemu akira o sene isitie mikase kompanyin nchen na nchese panyi bi on na mabontin bia da bi na emu won mo asem ne yon dia no okwa ye wade hifie anase obusua fie asem ne yon dia on betimi asimu po e de akire wo tese na tie anase ene etie ananti sei se ne be ya obetimi de asem ne kore pefe ayasanka e de akire wo nua no nso na no esanse ebinum afasa adwumadi ehunu on didie nti adie biala onum pese onum ka bia no on se onum afa onum tatefo no na onum ka ne ye onum de bia esanse enumu no onum fu se omunya onum anu aduane firi esan dom a on ehwe onum ene dom odi onum achinti pinala enim ne onum ka esanse onum kompanyi na ase na me no be ka sen eho asem se krache ne ka se asen enya santefo na mpe bebre no metati se nkrofo ka se asen eye tribe na achim so ye tribe ekofa anyi ne kosi nyene da be na we kosi ye ne achim ye tribe achim ne ohene na ye tribe no ensem bi sei no wotia na wo pe ba bi di utrafa so achim aye tribe ensem bi sei na ne aya ye ho ye ne wo bi obi se akan tribes ni bi ohena osi achim osi asen ehifa na kofa besi hene achim abuakwa onye tribe achim kotoku onye tribe achim ma bosobe enye tribe ene onu nyina nso mo tribe biala esanse achim abuakwa woto ho bosome wo hye no aseda ore ne entu nkabom bia na mo biara da ene onu mususu nsi abatan ko biada anaso wonu monte ahini ekuo bia so da sala nso so ena achim kotoku no etie eti obi biala edi ne nkui so na ya kasi fo asem na sen no ukomu mfensei ukomu akase ntemu mienu no a obawunu se ye won mo efra won mo asen ampia mfensei apemanimfo ena atandasufo no na enkrofo ebienu nyina mebo won mu din no onum nyina la efiri baby efra ho adanse ewo se abara wonum ekọ baby onum kọtenatena yin onum kọtoto enkrofo bia no me asatisfo ewo ho enu wonum kakwabo mu tenan nenso ye hwe asen ekuro bata no anasa asen sase anasa asen peku ogu onu a
emu about 80% de eye asantefo nko a ene so obi babonten na obetutum futuro de gu ni pani a na hu behia sanse na nchirementi asam ne yene da na wode nam na waka na da ne tirim ya he asen mpem fam say mpemanimfo yi a asen mpemanimfo eye nkrofo bi a wonmo afiri adanse ekuro bi de ansa ye ben fom so na kane no na ko wonmo kuro ni di no wonmo de to apemanim na eho na wonmo te afiri kane tete ni nyina na wonmo akonwa tuntum anase wonmo akonwa na hyese kedwase na wonmo dwumadie titiro wonmo die ne se wonmo ebo ban omo ye akofo ebo ban ewa Asanteman mu esanso wonmo ye akofo no wonmo ankasa na chichiri kuro efa na ansa no ye ben fom so no na sa kuro na opepo so ya baby a wona boase ko baby a kekusu no no ewo ho na sa bia ho no na nanom Asanteman de ye niema bebre titiru ni bra ye kosa anakun esanso ndansa wo pepeso nti ase ne si hinta enti ye de eye ehyehyeye ahodo bebre na ebia wo so asen ansafo ya medical mo hu se won mukro be fom so se ne be ya ko hwe fom so no e wo adanse kuro no mu obehunu ba bi e fro hansa na e de apemani mu no na se de emisade kan ka kire se won makonwa no e hye sikadwase na akon pi e na apemani fo akon e de ama won Asanteman na ebre bi ba sa bra manto no e ye se e hyase won mo so manto re hyase bi ebe ye se 1690 ni mu ho onu so shorma amanto ene ya mankotena no ase saabra no na onu mpanyi ne di wonu manim na kofi menta ya efe na kofi menta kyeremakuku na kofi menta kyeremakuku onu so ye onipa bia na ne ho oden na oye kofo na oye ohani na wosa ha na wonu ni onipa na oye panyi na wodi edomianim free adanse ansa ede wonu etu bata eko onmanima fo na konya tuntum na saabere no oba ahema na oka ho oba ahema mponsa de oye se da bi oba tantu ne to ase na oba tansu nya kuro ho na oba tan otena fie na wadore na wado ama ne maba o monya menkani ene mayire atuodi ene nti wontimi ntunu ase e wo mu se saabere no nua be ma kofi menta wafa konya tuntum ono be ma te so no rekode na so maame friend say oba panyina mponsa say da bi mi nko na daachi moko na sesu kom de mu wa mamra na momenu musuo na daachi boko na kom de mu wa momra fi momenu musuo enti monkomanim isanse samoko kope bi ka ho eye na ese do so ne asenso atere ne ensa asenso adimu eni nti medinyame jamo nti maame mponsa de ye oba hema mu a wanko eni nti won mo koya ena won mo ekọ baby e fra ho asema pemanim na Asantemanimi wonum kuro titiro ni kuro kase a eda kuro ni mu no ena ne din ede Asanteman so ho no eho ena wo fe na Asanteman so ho nti Asanteman so no eye san krofo ko wonum ekuro titiro eno no wonum ene Asanprapos aye fanzen Asanprapo ana se mi se fe ne prapo sa asen ho no ho nse sa na efre no so ho ana wonum ekotena ye enenti se obi beka asem foforo bi anase obi ba ebesesa abakosem a enye ne kure sa asen enkrofo yi etobere bi sa wonum kuro no ho na kwasi broni wo ba ne nakofo ebetena na omoni Asante beko sa kwan ne so no no fa ne Asante beko ntokwa na ho so ne biaye a wonum edi nko atodwuma na wonum ye oho na ho so ne edi nko na ekwa wonum ema wonum adware wonum adware etwato ne de watwa ensuo no de wako so ho enenti se obi be kasa asem oya ene kura no kọ enebere mu abuhunu se akwasi broni na mo na nkasa hudo bebere e wo ho ba bia ni ho a asen mansofo anampemanimfo kan won mabakosem ka kire obi se ormo nya Asantefo ebinzi da eneni po ormo ba wiase no na tsebi onon pese won mo sei ayonko ene anuanom ntamti ormo ya omadwe se omudi nkontompo ene benantie esanse onumu chiri se o mehunu se Asantefo nie Asantefo nyane wenu mo Asantefo nyane wenu se ne be obehunu se Asante ne so na Asante ni bete emfinfin mantemu a one ne nyi Asante ni enya nkasa ono mpene saa na so de obeye bi ya Asante no oyedom
Baby asante bia wo bia asante fo kwakofo no maba. Eti wo hesa asen nkro mienu a asen atanda asu ena asen fense empemnim onum nyina ye nkrofo bia onu ya asantefo. Ewo mu se abela onum kɔ no se de di kaka nkoto krofo no mo ya asetefo ewo ho. Om koto asetefo a na ebi ene akonsotrefo na futu akwa ya wonum nyina no wonum tenaye ayonkofamu anigiemu ene adwuomu a omunu omu ni boni biara abepem ne omunu omu ni bone na asetefo yi sanse to bia na onum ti etimifo a wonum nyi etu onum ebetu onum se sifu wiyefo enkrofo onum tifo onum nyie ena onum efa baby nso onum so abodwese efusa na no onum de eye enaso ma anaso onum da onum abodwese no so ntunu onum so nyi yo onum so ombefro onum asokotifo enkrofo om asokotifo omunyi onum abodwese so enenti sabre no om no om tena hono ano enkrofo bi so onum so firi sahwefo mu ebai na onum bai na om so do so payi onum ba na onum betenai enenti na wo hwe won mo moye asetefo ka asetefo no omoye guan abusua o anaso onum ye fa bi onum ye guafo na abehunu ba bi asetefo no onum tete ebi ne ekura fe no anasa bi ye fe no bosomadwi odoi akonfode ene mokiwa ene jiwase ene kurupon ene warakase ene akinkense sane biaye woyi a asetefo a wonum abusuakuo enyini no ene abusuakuo nyina efe no go ano wonum asefo no bia onum koto wonum ba bia onum ekotena ye ebi no na goanfo yi ananse asetefo mo ye goanfo yi ana goanfo na mu no mo ye nkrofo bi onum yem yiyi pa na onum do nipa no mo ya somdwefo eno nti ena akomufo ni timi efa wo munomumu esanse no no ya somdwefo omo ye nkrofo ono mpe waka eni gidigidi etu baby akwakoto wonu bia no bo hunse omo de opemu ama wasase hantan no watena so ti saa na no ono ye ya kan ko ni bebere tetete aguafo yi ensase so enti wo mu ade wonu pem ana de wonu nsase ema asenfo yi se wonu ntena so no ono mu wonu ho ban emfiri abusuaku ahodo a wonum beba betu ahye wonum so no etise bibi tise boka mfantefo a onum firi kumase ya na efe no kwaman ene tachima ba ho no so enenti ebaaye ma wonum so epam wonum bi asetefo no em wonum kotena ba bi efe no adowagire no ye ne wonum akoto hodin ba bi efe no mankasim eno yesa bobo mfantefo no ene eho na wonum ebi kotena ye so ene so naka sasase no efira futu senya efere se futu senya asete ena senkro ni nyina omonye mfanto omoye guafo so eni tuba unu se nekura no ko mfantefo na mu ewo mankasimu ne wogwai yekekusu no sotpon no mabonum ene mfantin kro se state efere se enkrobatensia eye mfantefo nkro wo mfimfin mantemu no obeko no ye wonchemu mienu ye won mo omu ye boka mfantefo ye boka mfantefo no kirese mfantefo afrafra wonum a onum free etachimai ene kwama ye kumase no na onum kotena sa bia ye ho na onum kasa ne guanfo no kasa no ekofra he ene ye wo onum soso a omu ye guan mfantefo a onum to enenti so obi ehunu so obi timfimfim mantemu ama onye na gbiso ye mfantini na mfantini kura no ye wo mfanti asante tachimai na ye wo mfanti guan efo soso ewo ho na abakosem kire se akonsitrefo no omane nkrofo a onum di kan efiri tetetete achapa ye na onum de omukotena bonum wachepa papa na onum firi asante achimdwaso ono mu firi na opanyina no odi onum anim no eye otukudum ona na di onum anim sanse na oye ohani anase oye obi a oye obofo a onim ayo ya wo de wo hayumu ya wo firi ba bi efindwaso na de biala wo kokwaye nkwa ebretu obi ntimi nkomu no no komu
kwa bretu omutummu dendene ye abofo ahodo ntimi nwuramu e no kowura na okummu akase emu anyini emu adore se okwo nom no wosono nom ne abo ye onom nanim huhuhui babu nom okunkum saamo ano na oku wonum wi na wodi ne tiri no otutu bobi aye baby a eho ye hintabon na odi tire no ahyehye ho saa na da bia no ye nti saa bia no wode ho ye hintabia wo ye saa wie no odi tire no hyehye ho wie no odi nam no kofie etende no wasie ho no saa kodwa so saa na da bia wo ye so enenti dako oye se da bia denti na ene memom sese ha na mentena ene ma memom sese ya na mentena ha ezanse se mekonma ba sa mekonma ba ezanse no wode suntire no wode ya na hintabie nti wo hye honso enti wo yese ne sa de obetena ho enenti ne yefra ho no mudin akonsutire so akonsutire ezanse no wode mo ne tire no ena no wode ehyehyehye ho asono mo ne emwa kakraka ena no wode hyehye fom ho ena na ekotena ho eniti ewe avotu akwafo yin so a ene wono motete baby efra ho asenfo sui sankrofo nyina abakosam kire yense onu nyina afri baby efra adanse afotu akwa no wono mo hyase ede manto ne amantuo betena baby efra na adrofo ye be baby a mo fre na praso on betena sa praso na wono epanye di wo monim kan na anim kuma ya o ya sachire ni fira sachire busia kromu no ombeto akomsitirifo no ya onu fridge aso no ewo ho saabere no onu koto akonsitirifo no fridge aso no na ahemfo abakọ efi na dumso ahemfo ahemfo num ena na abakora na de otoso num no ena na tie adwaso na yefe na sie edum manduo wono no onum koto no so eti akire no afeto akwafo yi ene aseni abusua na onum so ya asen fanti nyankomase ya onum so sutu ye free baby na onum tie na onum panyire di wonum na kodwo asibua wono so kodwo asibua onum so baby e fe no ifense konkom ensuo so na sa nsuo no na ye nsuo ya bosumusuo na ehonum na nipa hodo no bebereba na onum betena omo bre na onum adwuru ho na bre ne adade nti na onum aba betena ho na onum afro onum fosu no onum soso enananom eba ye esase na onum eye ntokwakofo anase omo ya akofo omo hoden eti omo de ntokwanko ana na onum ko da bia omo ne nkura hodo be wonom ne nkura omo no wono tete wo oye no ma betu ahyawoso nti da kro nkrofo we so ye onum adwe se fosufo se da bi ye be defend ye ho adai da bia sa adai eniti ye be die so no wonum beko so nti onum ene wonum enyina kotwehye wonum so ene wonum kon na esanse ne ntechensuo ho ye efo won hunti anase ntechensuo wonum di wonum ho agugu mu fo wonum hunti ena efe akonya di bi se fosu wafo no hunsuo enenti eno so eno no na asentania sofoi wonum enkro anase asentania sofoi enkro a anase wonum bia ye a wonum bi nso kotena ya asenfanti nyankomase saa ade hye abusua ya asenia ade hye abusua ya nana kodwo sibu ene asenyankomase nana efense nana kodwo sibu wono ena ochechire kura efe no nyankomase ye efe na asenyankomase no wono mo ne ayeku abusua onum so firi adanse aboabo ya onum so nana yikwaku efense pute kwaku aputa 1807 okoye ni amho sembia okotwa enkrofo a otumfo na no sesi bebo susura won kotwa wonum ti emme no ho asenko ba ekofa entokwa kakraka sabre no ana governor na efen tolun na wo ye governor ewo Amsterdam Fort ya wonum agi nipa 200 a won ekodwa atibi ono ne epute ekokobo bambo na ekofa ntokwa kakraka eda asante ene no mabo mfante sabe na mfante nso nkabo muko no ma hyase na nipa ewu ye nyekuma ono ofi Asanteman ho a enunti na otumfo ka se mfa na mame na oyemedehye na waye ansamone a me na menim kwa akora mefa so a me panehye no
na wɔn so pese wɔn impresse asantefo no wɔn betena wɔn beka wɔn ho nti wɔn so yɛ mfa ne ma ho eti wɔn so adehye abusuaku a wɔn so ayekofo a wɔn firi adanse aboabo yɛ nana kwaku apute no wɔn so no nkrofo no wɔn na abakosem di ho adanse se aseni abusuaku a na kane na ko wɔn te dompase no wɔn na esibo de ne ho kan a ono ana wono ne di saa abusua wonom so abeto nkrofo a na o me denkyerafo bomponsim na kane no wonom so ye timi fo re ahodenfo agonafo wonom ne den no so hoden na o mete saa abon mo ya saa abde na bomponsim na wono so di omo anim wo ho ya wonom ne na irade abasa kon ye omu di on so a ebire bi dwuru ye kan ma nyina abehye ye denkyerafo ase no na wonom akwaka wonom nyi ase neefo a wonom so firi kumasi amokomu no ho ene wonom so kotena ho na saabre no na wo hene otosumi na yebo osuma na yehwe ye nuanom asenfo ya wonom eniema wonom ye na se wonom fa hye bi ne yakoside asante niema no ano mu nyina obi aye wonom de enye soronko ensen obi biara de omo ya asenefo ene nti enam sankrofo iso ema sabre no konfa no chi abra na wo fre sikadwa ama sikadwa ba wo bra edom nyina hyiaye na wono bo amponchim ne nchimpim betena ase na okonfo anoche frimpon ebo nwa ebo hire ebo ntuntum ni bire ekanche ye edisumans fre eye niema kesia kopim se sikadwa ba ye wo kumase dwaberem sabre no konfo anoche woto akofra bi na sa akofo no eno no no frɛ ne se ade ye nwaso ye obru be kase bi mystical fence mystical word and as bibi am be kan no eto fa wiem na empanyina net wonyina obia entumi som obia ye na gye se ka ebi obetimi asom na enyade mpokura no a wonum timi so mu mfanyinam se ebe sofom na bra wonum ye piapia no na tofa ya wo ya senie ni ya odi wonum anim eye no agye so obesom ema enipa foforo esanse saabere no so seka no aneka na ano onam onya sa no onyenam oye betwa wonsa atwitwa wonsa fro na nanam de tumi na nanam de kira Asanteman tumi na nanam de dwia kan mamu tumi na nanam de tu bata tumi na nanam de hyenkonya tuntum ene ti se wo ka bibi na woni hu nyansa esesa wo ko na akubu sampanyini sani empanyini besimu pod ya kire wo se wei se na netie ana wei pepepe na memfa wo pe enkeka de wo pe biara eti ne sa hu ntiri no aseniefo no ema konfa no chika se o kasa anase o kan sembi di si ho obeye ntam se efiti na ekoyi otumfo dade da nyina wonyi obi oya seni ebusuekuo se ofiri amokom ana seni ebusuekuo biala wonum ka Asanteman ho no wonyi nkrofo efro no madonten afako ni mfiri wonmu na wonum mo nananom konwa kase ane akofra ne ne emetete saa eho ban eniti ampanso wonum mu ene eyi firi mu na ebra niema wonum nyina kire no yawo yenim pefese eba aseniefo de a in fact nyame anim ne kurani onyankopon waye wonum tumidifo isa say ye wadanse ni bi se obi a na efe no anoche obi konfo oyasene ni konfo ya mo oyasene ni konfo tutu kakawrere oyasene ni aseniefo adi tumi niema ewa kamanim na ye me won se to obi a na wo se wonum da omhu adi no na nan maka wonum anu atum na tumi nsanche ne ananom de due wonum ma Asanteman koso ne yedie no na nanom na na di ma obi hunu nti kobasa na ye awrehosem papa yi na nkrofo bi ti wonum ebadue mu anase wonum ankasa enfie ni wonum enkurasia no wonum kasa se omu otumi bi na so Asanteman ye wode ni enim de nso enenti sabre ni mo no okonfana chika kire otumfo osetu odika se ye ne sase wo beyi wadonten afiri ase ne ebusuekum se ne ye be am bekwakon na mo bedin kunim na numu ampanso esase ne ye ne sa no akọ bia na Asanteman bekobia na edin kunim akọ bia la Asanteman bekobia na edin kunim
Enenti nana ya na ono so ya se nie nie na efe nana sibu emu no omko wi ni ntokwa bi anaso onko ko ntokwa bi ko di nkunim obenya atibu korebanda so esa okon akese a na ne ho odin a ono kunti esa sa atam no oyo ko sa akon no ba e ko banda kon no ba ye no e na obenya sa abodin no ya yesa ko jama wo ono ko bi nso eno 1818 wo ko ono ko bi na 1723 eno so ono ko bi eno je so obi ba no be kasa asenfo enye asantefo na metutwuma so antokwan so e ko warasa ntokwa eno so e ko ye no ono ko bi so eno nti asenfo eya asantefo pefe nemum enkura na ya setefo ono me guafo ono me bobo me de kire wo so te pass me bobo me de ya kire wo na ekon no akire no ena ekoba se niema bi ekokọ so ho ene ma nkrofo a na ono wa mokomu aputefo aputasare ono soso no kwachichiri ko bi efere ne miaso na ne miaso no na yensuo ti sa ne miaso nsuo no no de ekwachichi ne kura enne pra no ebohye na sante hene ebre bi bai ebra wono ye sa na ema no na kasante hene pese enkoye bibia na asemo ka kire apute se wo agudi akofa ye no safa ko sansa ye medehie wantie no na kofa nsema hodo akoba ye nyina ekofa baaye na emum enkire se esene tekire makora enyasem unye nti unu mame makoda ono mame bakoda kwa mai kumase ni dwabe won makoda kumase ne nkranza ayefe ne sei Asanteman nkranza akoda Asanteman dwabe akoda saa so na Asanteman ene asen enemiasofo akopen enenti enkire se BBC ba wonya Asantene bi nti wo mame papa bo wa onyo papa bi ente saa etimu amosheda na mode sanse mu opese mode cha Asanteman mu no enye dwuma esansa asante oya asante onim ne de ba bia ne de tu bata kodwure bia odnamam na namane e kan ho mo de koy eti nana kodwo asibu esoso ono soso na nadafo pa na sese onma yanwia ne sa ene obi efe no kwaku apute no na onu mu nyina nkrofo ye ka onwo asem nyina la onu mu nyina afiri ba bi afra honum kumase no adehye fi ho mu nyina ya ekofo na onu mu firi adanse aboabo ana onu mpanyine na na pia aduba fan edi wonu manima so ho ena wonu firi ho na kosibuo duba ye ekire no ana na kwaku apute wonu so ebedi ade de toso etinimia so ho omo na chechiri nimia so no ono so ka Asante akofo no eneti ede na abranti ebegina bonten ebe kase asenfo anya Asantefo ede eba asem ni ede na ekoso na de na ebe wiase ede pa na ebe wiase minima de kura ebe wiase da sa empanyini mienu ya wono mebo ono din omo ne nkrofo a omo di animu firi baby a na ono no eka omo mienu ka omo ntoma bo ani ekọ baby e fe ne ta no so kropon ye na omo fe no wan ya no so ewo ho sisi na ona bra onum kodwure ho no omo sa akoto nkrofo onum ye asetefo ni bi ho ewo bi efro ho ko pon bosumadwe ho na pantani eninti se wo ka bakosemo mesrew konana no mo ho yenti no won mo ho se nkiri manyera menka de wunim so obia ntimi ehunu bibia 100% eti ko bi se nananom nana semse na mtiye emu nchemu ne sei emu nchirase ne sei emu kasachire ne sei emu sisuo ne sei emu muaso ne sei nananom anya akonya na wonom so ede nananom tumi atimi de apapa nsemu ede akyerɛw na mama fa wompe enye se obe ne ope enti worma kwantuo mu no omo ne nkrofo nso a omo ene nkrofo efa ma Asanteman sofo ebehyiai na sabre na kodwo asibu ono so ono ne nkrofo to omo fa ono baabi ya baabi a na emu nhyeda ntwe baabi ekwokyekere ekuro foforo a eno so okohye nyankoma nase se kase nyankoma ayedua nti nyankoma no edua bi ase eno ono so kokyekere ono kuro no na ho eno ono fro ho nyankumase ho eno ono fro ho sa
na brebi animu enti ebre animu no onum soma se abra no onum wo tenamanso no onum soma se enkofa wonye no no onum ma emfa emra onum omugya na kira Asanteman mu esanse sabrenum na onum anyantete se wa kakraka ekoso ne niema ehu esisie wo nyamdua ho ya tese eboroso eye eniema na ehu enti ema onum ko tano ho ko hu tano na yesata no nsuo de ma wonum na bere sata no nsuo de ma ka kira wonum se kwanhye ne se tano nsuo de ma wonum no wonum emfemu hinam na wonum nsie e wo babia ebe tano yefense ebe nyamedua no eho na bere bi so ye no yese wonkofa no wonfa mara babia ohen no etie se ne ebeye bambosum e de ma wonum na de won se tano tumi a na ewo nsuo ni muntie no ebebre ewo ne yare dom ne niema na ekoso ni nyina se papa na no nti ene ebenya kasa bi se atano nsuo tese tano nsuo enti atano so no niema yenya atano so eno no se tano nsuo na asen pimanim ono so eye asoafo na emomu no onum amahena konya ewo asen empontem anasa asen ya bebre no anim se bebi pa onum ye atitiro anase onum agidin no manso na onum ankasa ekuro na maka kire wo se onum firi Asante achem onum nyina firi betena bebi ho ede kwama no ye ne ho de kumase sabre na adu brafo ya no ye onipakuo bi anase oye nipatitiru bi a ne hu oden no ye kofo na wotimi ekra anase wotimi ma entuo be wo ha ebadako esanse wo ye kofo ena nani so oden ena osawo suman a ebo ne chidom na onye otosmensa na mentabu ono ena obeye otumfo osetutu ne be ne yire ekirese na danfo be ma obeye ne yere ne be ne yere jese oye be ma de ne soso enama yanko fasronko a na da wone otumfo ntamti obeye ne be ne yere ono no ode akofana no ema no na ode obruni kan se eye mo kan se state sword ha asabede no na woni wo hena otosenan ene wachi na amu adade ono so bedi won mo no kan do won mo ko ba bi e fa nasa ye no wa danse e be boase na no no obenya edin bi se asan ne dom ensada chese ansa ne nasrafo ono mo entusini ono mo nsa isan ekukuduro sonko a no ono mo wonti ene ako a na ono mo ko e de boa Asanteman ti da ne da nyina na ono mo nya ahuna anase eniema ya bodin bebere firi Asanteman mu na efiri ono mudin ebeye se edin efe no apemanim ye chese ono mudi apemanim a enwe so ho enenti ono mudi apemanim no ono doso firi Asanteman mu ti apemanim no saa ne tie enye sasem fufuru bia na asenfo a ono akope anaso ono kope tebia ewo ba bia na ono muti nyina no ono mu nyina la aye nkrofo ono firi Asanteman mu obi biele ni ho obeka semfoforo medikan aka cheso ono mkoto asetefo mabopo asetefo no ede machere mo na emomu ono bebire no ara ebe se uchem wo ha emu be adwewotwe anase emu ekodwewotwe ne afa ono mu nyina ye nkrofo ono ya Asantefo na abakosem di hu adanse pefe na ebrebi bai ema entokwa bi nsoso besi na sa ntokwa e besi ema ansafo onom so na omo amanfo so onom ekọ sa ntokwa ne bi ya na ye sa aja amantokwa no ya Asante kokon ye ya na ye 18 edinkra ya ma edinkra onom mpo na chi edinkra so omo na chi edinkra ede no ekọ ada abemu na ekọ edinkra ntokwa no eba wie ye no eno ana ekọ ba se bibi ekọ so enu nti nananom so abufui papa yi na
ohina obesa bedi ade na ye fe no komi machim ena efiro homentabu ena ntodwa onu no obewuye ewo onu akire na de ye pese ye bua na ebesi sus nyina ne se sa wo ka obi abakosem na wonte ase a ko ne kobusa empanimfo isan se wo musa empanimfo na wo de wankasa wadwene keka ne ope ena asenfo nya santefo ena asenfo nya sei ena asenfo nya sei wuni asenfo mu ne ohene na wuni mu no hwan ne wakọ ne nchama na kana bakosem de akere wo hwan ya na kumenu machem efiri mentabu ntodwa ya onu na obewuye afi akire ni ono so obefa ade de ebedi ye na nchi kokọ na sabre ni mono ono mote ba bi efra ho ansa no eba se akasakasa bi ekoso ho omo ne adwadifo ya na ono motonto nwia na ho no enti akire no asante hene ampemwa na emo ye so behwehwa seminum na o masrafo ko ho se wonum ko hwa sem eno om ko hunu kuro bi wo mu ye se ene sa de onum ntwe ansafo no onum aso so ho isan se onum ekote se edidi atembi ekoso ene ntia ba sa no wo se sa ne nkrofo e wa bra na obi mpo enimu hwe so ho ena onum de esi so onum ko he na no no benya akasa bi se enam sika peso yinti ena adanse maya boy ene nti se wonte bibia ana wonim bibia enka so ho wonim bibia enka sad semi ye ba ye ebedi be semfie miensa ne fa ebedi be esanse onmo se edidi atembi koso ema eno ho ase be digija eno kofa nsempi de ba ye eno onmo se sika pesoa eyin pentina ama wenum akoba se nam sika pesoa nti ena danse ma abo ene nti wonti bibia se kokobu sampanima na mpanima so anya abotre akire mose so atiase na nchi kokọ ono so ade ne nnuanom breku ena nyankom krom omo na kọ akekere ho ono na tu anamon ekọ akekere se nkro no abara na ono so pasase bi atena so ono so kọtọ asetefo yi ya ono wo konsutire ono kọtena ba bi e ben danso ma ho etena ho kakra kane na ono bempmanim ho enti ba bi a enam anase eda breku ani ase nyankomase no ehonum nyina de asam ne ba ye no ehonum eye pasa na sabre no won makopanyina na akuamo abatafo eye se won ma na omo ne asetefo ne teno a na won mu esode ade bia na omo abeta omo abeta won na omo abeta won ye asete ofadoyi wonum yesa na nchi kokọ anu wonum beko ama wonum to onu wonum kuma wonum edi wonum so pam wonum kwa chichichichi eti ba sa no mo de asase hantam kakrakapa de man so na sa birimu no mu efiri babia na ben dan so ma no eno no betena onum bia ye fe no aman enyina so ye ne mo bondi man so enenti se wonim obi abakosem ahwe sa obegina baabi akike kansem ena asenfo omunya asantefo nya asantefo mu yedefo sa ne mefre adwuma ba mabre pa kamejima home so asenfo nya asantefo omu yedefo asen ewo mu omunya asante no omu ye bese 25% asen ewo mu omunya asantefo eye bese 75% eti ayedai o kan nanka wachirim uchiremu anu achichim no obi ehunu se okay say na woka sane ye be ya ni ono so firi baabi no wode nani die be ma no se mosom ye nkrofo wei na obi anya ni buo na obi asoso anya no abakosem edi obuo ni ani die asom na emom wo megina ho emeka se de ope na mehuhu nta so se na ye nokore na so de oka enyina ebie ni wafuo bie ni wa na ewom saa eni tie enyanom medama se papa aba amaye we yato we de metimi madaka kra twedi ampo na nanom mo ho ban edam wasi pa ma bere papa